Nasional fire service ɛkyɛ sɛ sa biredi yɛ wɔn kwan edansaniani paa ɛwɔ ekuapim north abatɔ mpɛsua no ɛso na n'enyi naane sɛ ghana national fire service wɔn ɔfis kɛseɛ wɔ ekuapim north abatɔ mpɛsua no so no ɛnkane no na ɛwɔ mampɔn eh, eh, um, na efie eh, de etwa mu yia last week friday yia ɛna mpanyinfoɔ ama um, wɔn ayi ɛfi eh, mampɔn.

national fire service officer a na ɛwɔ mampɔ na ɛbɔ wɔn paa ɛsan sɛ okwa mampɔ a institution a kɛse wɔhɔ nom ebi ne, ne e si e tete kwasi memorial hospital a kɛsɛ hɔ no nkɛjɛ bi tɔ hɔ a ntɛnmuso na fire service wɔ wɔn wa ya abɛdum gya no n'asi dɛn na mo e e e e yi free mampɔ ɛdekɔkua e pam ɛntunanya e nanama hemfo na ɔm'afɔfo a ɛwɔ mampɔ wɔn dwa paa ɛma mande yi a etwa mu ikora no wɔyɛ ɔyɛkyerɛ a emu wa deni paa �